Tiw. Alisini tum taali ku chɛ bi biɛri. Yɛfrɛ wo sɛn? Hamza. Hamza. Hamza, wodi challenge na ɛba o. Pɔm n faya kun. O girigiri. O girigiri. O girigiri. O girigiri. O girigiri. Pɔm. Nneɛma bɛha wo saa ma woakɔfrɛ wiase. Nti me deɛ, meka kyerɛ wo sɛ, aduro, fita me kɔr abra mu, wɔtete me wɔ aduro mu. Abosom no, seesei a, mmisa na ɛwɔ. Da biara meka biribi a, ansa na ɛbɛduru obi so. Nneɛma a mede bosom wei ne motia wei yɛ wɔ wiase no, menim sɛ mewu koraa no a, mebɔ mpaeɛ na mewu a, Nyame bɛsra mo nnipa nti. Because meyi nnipa bebree firi ɛha mu, ɛyareɛ mu, ɛhuntɔ, obi wɔ hɔ brɛ. Hwɛ abokyerefoɔ sei, ɛnyɛ easy sɛ Sɛ a wo nante a wobɛhwɛ nnipa bebree a wɔpɛ sɛ wokɔ abokyere. But meka kyerɛ wo mo a yɛgye bosom wei ne mɔteɛ wei ayi wɔn firi ha mo wɔ abokyere a wɔn ba fie ma wɔn ho tɔ wɔn dɔɔso. Wonnim a anka wonka sɛ wobɛkɔ abokyere. Zion TV, GH, diving deep once again. Atiefo mekyia wo na mama wakɔ aba yɛde aba Zion TV GH sɛnea daa yɛyɛ no monim sɛ yɛtena ase sei a ɛyɛ adesua ne nkɔmmɔdie nti a na ɛwɔ ase Ɛɛ, menim sɛ mote yɛn nka na mohuu yɛn nso akyɛ. Ɛyɛ nneɛma baako mmienu bi ntia. Yɛasan nso aba sɛ yɛde nkyerɛkyerɛ bɛbrɛ mo. Na ɛnnɛ me nsa aka ɔpanin bi wɔ ha sei a, ɛyɛ adeɛ a ɛba no sunsumsɛm mu, adurosɛm mu, ɛyɛ adeɛ a ɔdi mu yie pa ara. Nti no, yɛnsɛe mmerɛ no, ma yɛntwe mmɛn ɔpanin yi sɛ na yɛne no ndi nkɔmmɔ baako mmienu bi. Na nti sima kakra mu no ara, ɛɛ, ɔne yɛn ntena na yɛnsua adeɛ. Yɛntwe mmɛn ɔpanin yi. Ɔpanyin mekyia wo. Yoo, megye so. Ah, wei deɛ mɛsrɛ wo sɛ wobɛda wo ho adi akyerɛ atiefo. Ah, yoo, me na ɛfrɛ me Chief Daboalana. Chief Daboalana. Daboalana, yeah. Ɛni din no nni biribiara wɔ wiase. Because ɛyɛ sunsum din a ɛwɔ busuafoɔ mu a wɔde too me. Okay. Nti ɛnyɛ normal name a wobɛtumi awo akwadaa na wɔto no Daboalana, ɛnni wɔ wiase. Ɛyɛ yɛ family name. Ɛberɛ a amammerɛ no bɛsi wo so a, Bosom no din na wɔde refrɛ ɔbaa. Me din ankasa ne Abdullahi. Me maame ne me papa de woo me. Mpɛyɛ wɔwoo na nneɛma no aba wo so wie a, na wɔde bosom no din ayɛ dɛn? Ɛto ɛno ne Dabɔlana. Nti Dabɔlana na wɔhuu me no. Nti no Nana wei deɛ mesrɛ wo yɛka Dabɔlana a ɛyɛ bosom bɛn anaasɛ dwuma bɛn na ɔtumi di? Yɛka Dabɔlana a, Ɛteaseɛ wɔ mu. Wote aseɛ, wonya aboterɛ a, wobisa Dabola no ase a, ɛwɔ serɛ mu no nyinaa. Meyɛ Nɔɔrenani paa, meyɛ Dagombani a, mebɛti ɛto sɛ me nana mo kita agyapadeɛ te sɛ bosom ɛwɔ fie. Ne din ne Dabola no nti yɛwɔ day a wɔbɛwo wo. Ɛne time a wɔbɛwo wo, ɛne month a wɔbɛwo wo, sei na yɛn nananom a, ka wɔn si yɛ deɛ ɛte sɛ na yɛn nananom kɔ wurom ɛkɔ ko ɛnam bi ama nam no ɛdane ɛha ɛha abusua no ma wɔn pa wɔn pa twa saa ma ɛɛ ɛ ɛte aseɛ ba a ɛma ɛsunsum no ɛbɛka ɛwɔ yɛ fie esisi a nsra no a yɛbɛho nsra no a yɛbɛsrɛ wɔn ne Aseda no a yɛde bɛma wɔn ne amammerɛ no a yɛyɛ ma wɔn no ma wɔtumi boa abusuafoɔ no saa ma different people ahɔhoɔ nso ba a na wɔboa. Nti bus ɛsɛ Dabola no ɛte sɛ yɛka no English a mountain. Mountain. Wɔfa mountain so sɔko nam saa aboa no. Nti saa aboa no na ɛdane di n'akyi saa ma wɔabɛhu sɛ ha na ɛbɛba. Na wɔde nsrasra sra mountain no saa ma wɔabue biribiara akyerɛ no se sei ne sei na ɛkɔ. Nti wɔakɔyɛ amammerɛ no ma spirit ani agye ma wɔagye ne kyi aba fie ɛbɛka family mu. Nti na yɛfrɛ Dabola. Nti day no a Nana no kɔ bush no, wɔwu saa day no pɛpɛɛpɛ a, Na ɛyɛ market day. Wɔn wuu saa month no, wɔn wuu saa time no, na wɔn de din no ato, na wɔn ahu sɛ wonyi a, wonhwɛ a nneɛma no bɛba wo so. Nti ɛba wo so ba, wɔn bɛto wo din. Ɛba wo so wie a, na wɔn asɛ sɛ Dabola na wɔn mbɔ wo din no bio. Nti ɛbosom no ni ne Wow, Dabola. wow, wei yɛ history kɛseɛ paa, ɛnyɛ ndɛ anka menim biribi sei. Nti Nana yɛn nsɛm mmerɛ no yɛntwe mpɛn ɛɛ ɛnnɛ asɛm no so. Wohu sɛ sisi a no yɛ a yɛwɔ nyinaa ɛnyɛ sɛ me nko ara na ɛnyɛ sɛ m'atiefoɔ nko ara, yɛn nyinaa ɛyɛ a na yɛ doubt sɛ sɛ aduro wɔ hɔnom sɛ bosom bɛtumi asa wo yareɛ ne saa nneɛma nyinaa no, ɛyɛ a na yɛ doubt sɛ ɛwɔ hɔ, mepɛ sɛ woka biribi fa ho na. Ah ok, ɛno deɛ Ɛnyɛ mo nkoa yɛ so yɛ te te sɛ mo bɛ tena mo se first na me mpɛ no saa because yɛ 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 deɛ yɛ nyini a yɛ bɛ hu no no na deɛ me nim wɔ wiase no obi ka kyerɛ me sɛ bibi nni wɔ wɔ wiase a me nim sɛ wo boa ba deɛ bɛ me me deɛ me bɛ ka fa ho no sɛ wiase no yɛ tu nneɛma atwene na sometimes ɛnyɛ obi me fault because yɛ ka sɛ yɛ si a yɛn ka no korɛ nkyerɛ yɛ ho. Wahu? Na deɛ yɛsɔre sisi a, deɛ wo nyɔnko yɛ no, wopɛ sɛ woyɛ bi. Na ɛbrɛ ɛnyɛ saa. Adeɛ a obiara ne Nyankopɔn, deɛ ɔbɔ wo sɛ yɛ ɛwɔ wiase. Ewiase si, Nyame si ɔbɛbɔ bɔ yɛ aba wiase sɛ ɔbɛhwɛ ɛma yɛboa yɛn ho. Ɔmbɔ yɛ sɛ yɛmfa yɛn ho nkɔ akyiri. Wate aseɛ? Nti before obi bɛyɛ obi no, Ɛbɛfa obi so. Wate aseɛ? Nti ɛma sese ano, nipa abɛhu saa sɛ obi asɔre a, ɔmpɛ sɛ ɔyɛ pastor ni a, ɔbɛyɛ mallam ni a, ɔbɛyɛ bosom ni. Ɛberɛ a wodi n'akyi, ne bus, ne busua no koraa obiara nni common paracetamol a wobɛtumi ade asa ne yareɛ. Nti ɔno ɛnyɛ eh, social media bɛtena ase a ɛkasa ma wa see because wo a wokɔ no me blame wo because of wonim wate ase wosu ɛka aduro no wonti bi da wosu wonhu da wobɛtumi ahu obi te hɔ na bi a nipa no ɔho mmɔte a ɔbɛdwane ɔho mmɔte a life ɔbɛdwane but ɔbɛba abɛtena ase sɛ ɔyɛ ɔyɛ aduro because deɛ nti na meka saa no sɛ wiase no Nyame bɔ aduro ansa na ɔbɔɔ nipa. Wate aseɛ? Nyame bɔ aduro ansa na ɔbɔɔ nipa. Nyame bɔ mɔtea. Mɔtea ɛba wiase ansa na nipa aba. Mɔtea so ɔmo na ɔmo dɔɔso sen yɛ nipa wɔ wiase. Wate aseɛ? Nti mɔtea no ɔnim ɔmo nyinaa ka yɛ aduro mu. Ɛnde adeɛ a so Nyame, ahoɔden a Nyame de ma motea no, ɔmfa mma biribiara wɔ wiase bio. Wate aseɛ? Nti na Nyame di kata ɛbo mu. Nyame di bɛkata, wote ne din, but ɛnyɛ easy se wote hɔ se wobɛhu no. Nti Nyame boa wo na wotumi hu no, ɔdi motea bɛkyɛ wo sɛ yɛbea a, ɛyɛ wo kyɛdeɛ a, wiase nneɛma no nyinaa apart from deɛ wompɛ sɛ wonyɛ. Obi yare a, wɔn ara na wɔbɛ consult wɔn. Wɔn bɛkyerɛ wo sɛ fa wei no fa wei, fa dua wei, fa wei, fa wei, wobɛsa ne no yareɛ. Wate aseɛ? Meka kyerɛ wo sɛ obi wu wɔ sunsum sunsum mu koraa anaa nipa bi na ɛde ne nsa ka no ma no awu a, na wo wogyegye sɛ wowɔ moteɛ paa, wotumi ne ara ne nipa no. But sisi a no yɛka sɛ Asantefoɔ se batakari dɔɔso no, ɛma yɛnhu kɛrɛbɔ papa nti, ɛma aduro no nti na motete sɛ ɛnni hɔ. But wiase no, biribiara nni hɔ a wote ne din a ɛnni wɔ wiase. Adeɛ a ɛnni hɔ no, wonte ne din da. Deɛ ɛwɔ hɔ na wobɛte ne din. Yɛ bia wonhuuɛ a, w'ani nnya nhuuɛ, but ɛwɔ hɔ. Wate aseɛ? But yɛka no sɛ sisi a no, yɛn nnipa no, yɛnhu yɛn ho mmɔbɔ nti na wohu sɛ sisi a yɛyɛ den. Mesi baabi a yɛte no, wopɛ a wobɛnante bɛsi 2 miles, wohwɛ a wonyɛ sikani baako. Ahiafoɔ nko a. Wate aseɛ? Nyame mbɔ wiase saa. But yɛn ara na ɛma yɛn ho ɛma ahia ɛdɔɔso sen wɔn a wɔyɛ sika. Nipa bɛbɔ wɔn bɛyɛ 20. Wonhwɛ a sikani baako koraa ɛnni hɔ. Deɛ no wɔbɛka kyerɛ wo sɛ ne ho tɔ no paa ɛwɔ wiase nni hɔ. Adɛn nti na ɛyɛ saa? Yɛn ara na ɛha yɛn ho. Yɛnkaa nokorɛ nkyerɛ yɛn ho. Wate aseɛ? Nyame nso bɔɔ yɛn no, yɛse yɛsrɛ no sɛ ɔmma yɛn. Ɔmma wo, ɔmma wo. Wosrɛ no sɛ ɔmma wo, womfa baabi a wontumi ntena wo dan a ɔnyɛ hwee. But sisi ano nso, ɛma ɛdaadaa no so sɛ obi bɛka sɛ aduro nyɛ. Sɛ wobɛkɔ akɔgye pastor bi kyi na ɔka kyerɛ wo sɛ aduro nyɛ, ɛnyɛ. Don't know that ɔno, aduro no na ɔkɔgye aba ma wonyɛ gyegyeɛ ma no. But ɛhɛn ɔde bɛyɛ sɛsɛne na ɔka kyerɛ wo sɛ aduro no nti wo deɛ wonkɔ. Wobɛtena ase saa bɛ biara wo mbrɛ na wo brɛ nyɛ kakra kakra na wode akɔma ɔno na ɔno kyerɛ wo sɛ ɛnyɛ na wotena wo nneɛma so. Nti na ɛma sisi a no nneɛma yɛ dene. Nti obi ka kyerɛ wo sɛ aduro nni ho a, wo ara hwɛ no life. Hwɛ no live ɔbɛ hwɛ ɔbɛwɔ wohu sɛ wiase yɛte yɛka nokorɛ a wobɛhu obi store kakra kakra akyirɛ wobɛfam ndɛ next month wobɛfam na store no yɛ dɛ ɛbɛn akyire wɔ nipa sɛn na ɛkɔ anim sisi a ɛy adeɛ kye a wɔn a wɔn bɛn akyire ɛdɔɔso si wɔn a wɔn bɛn kɔ anim nyɛ biribiara nneɛma na yɛto twe yɛn ti wate ase mmɛmmerɛ dee na amemmerɛ bɛsa wɔ wiase no saa dee no na wiase bɛsa. Nti yɛnhwɛ obi nti na woka sɛ bibi nni wɔ wiase. Woka sɛ bibi nni wɔ wiase a, nneɛma bɛha wo saa ma woakɔfrɛ wiase. Nti me deɛ, meka kyerɛ wo sɛ aduro, fita me kɔr abra mu, wɔtete me wɔ aduro mu. Abusom no, seesei a amisa na ɛwɔ mu. Yɛ biara meka biribi a, ansa na ɛbɛduru obi so. Nneɛma a mede bosom wei ne motia wei yɛ wɔ wiase no, menim sɛ mewu koraa no a, Me bɔ mpaeɛ na me wu a Nyame bɛsra mo nipa nti because me yi nipa bebree firi ɛha mo ɛyareɛ mo ɛhuntɔ obi wɔ hɔ brɛ hwɛ abokyerefoɔ sei ɛnyɛ easy sɛ sɛ a wo nante a wobɛhwɛ nipa bebree a wɔn pɛ sɛ wokɔ abokyere baa meka kyerɛ wɔn a yɛgye Bosom wei ne mmɔteɛ wei yi wɔn firi ha ma wɔ abokyerɛ a wɔn ba fie ma wɔn ho tɔ wɔn dɔɔso. Wonnim a, anka wonka sɛ wobɛkɔ abokyerɛ te sɛ wonim me. Nti nana wobɛtumi motumi sa obi yareɛ wɔ aberɛ a ɔnkɔ ɔnha ne ho nkɔ hospital koraa? Dabi dabi dabi. Me bibi ha wo na wofrɛ me a, mese yɛyɛ nhwehwɛeɛ de tu mpaninfoɔ no. Aduro bɛn na yɛde bɛsaa ne wo yareɛ? Ebi na ɛyɛɛ a, Nyankopɔn na ɛyɛ ɛyɛ a, yɛbɛho. Sɛn na yɛbɛyɛ? Aduro bɛn na yɛde bɛtumi adeɛ saa ne wo yareɛ? Nti ɛnyɛ sɛ yɛte hɔ tɔn aduro. Baayɛ no deɛ yɛbɛsu aduruyɛ no, bɛ deɛ yɛbɛho yɛ yɛ nana mo no, saa na yɛbɛkisa yɛ so bɛkɔ aberɛ a yɛnsae nneɛma ɛwɔ yɛn akyi. Wate aseɛ? Nti me me sei no, wohu me a, ɛnyɛ sɛ adeɛ baako na ɛwɔ. Wo na wobɛfrɛ me no, Frɛ me ne agyigye. Because agyigyeɛ sa a, ɛma nneɛma so yɛ dɛn? Ɛsɛe. Wate aseɛ? Agyigyeɛ wɔ hɔ a, biribiara a wobɛyɛ biara no, dɔ Nyame ɛbɛyɛ yie. Wate aseɛ? Nti wo gyigyeɛ sɛ ɛnyɛ ntorɔ na wotɛ, sei na wohaw chief ma ba nante saa brɛ. Ebia sika nti, anaasɛ yareɛ nti, anaasɛ obi na ɛha wo, anaasɛ mbaa sɛ ɛsɛ sɛ wobɛtumi wotumi nya awareɛ one month. Adɛn nti? Wobɛdɔ ɔbaa sɛ mo nna nti wonhwɛ koraa moto mpena no moaboro bɛyɛ 5 years. Ba awareɛ baa mu a moanduru one month na nneɛma asɛe. Wonhwɛ sɛ ɛnyɛ kwa. Nti wote hɔ sɛ ɔbaa no yɛ yɛ bibi anaa ɔbaa no te hɔ sɛ bɛrima no yɛ bibi. Don't know inside that obi bibi bɛtumi ama obi yɛ adeɛ a ɔnnim sɛ ɔno na ɔyɛɛ. Wate aseɛ? Because wo deɛ wote hɔ a wosi wakoma na wode bɛyɛ biribiara. Don't know that wo nyɛnko a wompɛ w'asɛm no ɔno ɔno ndwen saa. Ɔno ɔmfa nkyɛ wo. Nti ɛma nneɛma ɛtumi sɛe a aberɛ a yɛnte aseɛ. Nti na ɛsi yɛnsɔre ngyina ma nipa tena ase because of wɔn a wɔn ahu sɛ wɔn asɛe aduro din ma nipa te hɔ sisi ano nipa wu kwa ɛnyɛ yareɛ bi a paanea hospital paanea bɛtumi asane medɔ Nyame na meka kyerɛ wo me nana wɔ hɔ na wɔn frɛ no doctor. Me nana no ɔkɔ srɛ mu a na ɔmo frɛ no doctor ɔka biribi ntia because deɛ nti na ɔmo frɛ no doctor ne sɛ ɔtumi kɔ hospital ɛkɔ gye yareɛ ɛbɛsa ne yareɛ no ɛberɛ a hospital foɔ wɔ hɔ doctors foɔ wɔ hɔ nyɛ doctor koro a ɔyɛ doctor papa wobisa no a ɔbɛka kyerɛ wo sɛ yareɛ bi wɔ hɔ a ɛnyɛ hospital yareɛ ɛsunsum yareɛ bi wɔ hɔ a ɛnyɛ sɛ yɛmfa aduro ngoro mu a medɔ Nyame wɔn wɔ wo 100 obi tumi tɔ aduro bɛyɛ 20 million 50 million 100 million kita na nipa no aka baabi ɛberɛ a wɔn bɛsesa aduro ɛkɔ fie bɛyɛ 200 million aduro na nipa no aka biribi adan nti doctor na ɛkyɛke biribiara ɔtwerɛ sɛ monkɔtɔ aduro wei monkɔtɔ aduro motɔ ne nyinaa ba aduro no dɔ hɔ na nipa no awo. Ba sunsum, yɛngye ngye sɛ yɛde sunsum bɛsaa ne wo yare a, ɛberɛ a wobɛka wɔ kwan so. Wobɛka wɔ kwan so a yɛbɛho. Wa na yɛ yɛaho deɛ yɛbɛyɛ afa ho. Wate aseɛ? Nana nti mensan bisa wo, ɛyɛ a na yɛsan so ka sɛ sisi ano ɛyɛ a na nkurɔfoɔ ka sɛ wei akɔgye sikeduro, wei akɔgye sikeduro. Ɛyɛ adeɛ a sikeduro so wɔ hɔnom sɛ yɛwɔ aduro a yɛde yɛ sika ma obi anaa? Wohu sikeduro? Madi kan aka akyerɛ wo sɛ biribiara nni wɔ wiase a ne din ne din wɔ ha nni hɔ. Sikaduro, obi ka kyerɛ wo sɛ sikaduro ɛdi nipa a ɔboa. Fa nipa bra bɛdi sika a ɔboa. Me na meka kyerɛ wo. But sikaduro wɔ hɔ. Yɛbɛtumi ayɛ aduro ma wo. Ɛberɛ a ɛbɛboa wo ama woanyɛ ya daa ne sikani. Ɛberɛ a moatia, yɛse yɛyɛ amemmerɛ ma wɔn. Ɛberɛ a wotumi gyina so wɔ gyidie sɛ yɛtumi yɛ amammerɛ a wɔtea no. Yɛsɛ yɛka amammerɛ no, before yɛ bia wobɛba ha no woadidi ansa na wobɛtena ase sɛ woyɛ adwuma. Nti wɔn nso yɛ na anim aduane a yɛde ma wɔn, but yi nipa from wate aseɛ, wɔn ndi nipa. Nti amammerɛ a yɛ yɛ yɛbɔ su a yɛyɛ ma wɔn no, na ɛsi oh wo din ne deɛn? Sɛ wo Wo din ne Kofi o, Abena o, deɛ ama o, ama na ɛde wei bae sɛ, aberɛ a wɔgyeeɛ no, wɔgye wɔ adeɛ a wode baeɛ no nko ara deɛ a, adeɛ a wosu hwɛ mɔ hwehwɛ wɔ wɔn ho no, wɔbɛma wo. Ɛno sɛ sika na wopɛ o, wopɛ sɛ ahotɔ, deɛ na wopɛ a, moteɛ ntumi nyɛ wɔ wiase, mengye nyi sɛ biribi wɔ hɔ saa, aberɛ a wonnim wɔn. Nti na mesi, me ankasa metumi hwɛ Wotumi hwɛ ɔbea tena ase sɛ ɔyɛ aduro na wahu sɛ ɔno ɔho mmɔte a ɔbɛdwane. Wosu mmɔte a nka wo brabɔ mu a, wontumi nyɛ biribiara wɔ wiase sɛ wode bɛboa obi. Nti Nana, wei deɛ sɛnea woka yi, sɛ m'atiefoɔ ka sɛ, sɛ sisi a na yɛ a na yɛka biribi sɛ seeing is believing. Nti m'atiefoɔ ka sɛ yɛ biribi kumaa bi ma wɔn hu a wobɛtumi ayɛ biribi ma wɔn hu. Sɛ sɛn? Sɛ ebia biribi sɛdeɛ aduro deɛ Sɛnea wɔbɛgye adi sɛ aduro hɔ no, wobɛtumi anaa ha yɛ. Sɛ woka aduro te sɛ mesi yare wɔ sikaduro wɔ deɛ na wopɛ kɔ obi nyare sisi adeɛ na wopɛ sɛ yɛn yɛ kyerɛ wɔn wɔn ho. O sɛn deɛ biribiara biribiara wobɛtumi ayɛ biara anaasɛ biribiara ne hɔ saa sisi anaa. Metiefo mi kyerɛ sɛ aduro mi nante ne sunsum mi nante ne powers mi nante ne biribiara mi ka kyerɛ wɔn ngyengye. Nti ma me papers paper bi wɔ hɔ. Paper pakyɛw mo ma me paper. Mo ma me paper sisi a. Me deɛ ɛyɛ a na me pɛ eh, seeing is believing. Ɛyɛ a na wɔpɛ sɛ wɔn ngye yɛn gye tom wɔn. Ɛyɛ me tie fo na wɔn ani gye ho wɔn hu saa na na wɔn agye adi. Tete tetem. Mentetem. Tetem ara. Ɛdeɛ. Wotetem na wode ato. Sɛ wo a na wotetem. Hmm? How's that kabacha nti woyɛ deɛn? Paper paper a matete mu no mu. Paper no a woteteɛ no mu. Ɔy alizini ɔgirigiri power to haza kun faya kun chibili pɔhim ɔgirigiri chiba chama chama America shinda ti zaŋ tima na ka n zaŋ ti o chibili ɔgirigiri yaandi. Bɛyɛ dɛn? O girigiri. O girigiri. Alisini mutum taali ku chirigi bɛri power. Power to Haza. American tiŋgbani ni ka n bɔri ni a chaŋ ti zaŋ na chibili. Haza to Gaza, power to Gaza. Kun fire kun. O girigiri. Power to Haza, alisini. Chibili pɔhim. Atiefo. Nana me ho kura adwiri me. Paper a yɛde bae, me ara na mekura paper no sisi a metetee mu na dollars yi deɛ firi hefa na. Nti meka kyerɛ wo sɛ yɛ yɛnante ne aduro ne power. Nipa na ɛma nipa ngyengye. Nti woba sei na mekyerɛ wo sɛ anaa wofrɛ me wɔ baabi a sɛ ɛhia wo paa. Ampa sɛ mehwɛ na ɛhia wo a sɛ wopɛ sika no sei. Mekyerɛ wo adeɛ a ɛde bɛyɛ no. Yɛnyɛ no 2 times. Wo so deɛ me amemmerɛ na woyɛɛ no, ɛno ara ne sɛ me so deɛ wopɛ mede ama wo. Nyɛ sɛ kyena kɔyɛ sei, ba obi tumi fi sɛ wɔde sika aduro sɛ wɔnyɛ sika ma no na ɔde kyi akyina ɔde bɛ ɔtɔn ne gyapadeɛ daabi. Moteɛ nha obi. Apamforɔ wura na wopɛ wɔ ha. Wate aseɛ? Mate aseɛ. Ɛhɛn. Anaa deɛ na wongye ngye. Nana magye di me ho na edwiri me. Pepa no papers no na ɛwɔ hɔ. Papers no. Papers no. Ɛnyɛ no. Papers no deɛ ɛno ara ni. Ɛhɛn. Ɛnyɛ no. Ɛno ara. Okay, titi mu. Ebi a wo. Me nsa titi mu. Titi mu. Alisini tum taali ku chirigi biɛri. Yɛfrɛ wo sɛn? Hamza. Hamza. Hamza wodi challenge na ɛba o. Alisini o girigiri tum taali ku chirigi biɛri. Pam n faya kun o girigiri o girigiri o girigiri o girigiri o girigiri pam. Etiefo wei deɛ aboro me so. Nti meka kyerɛ wo sɛ me nana da bɔlana eh meyɛ ɔhene mm. ba nyɛ ɔhene biara na ɛwɔ aduro mm. wɔn bɛtumi ahyɛ ɔhene na wɔnni oduro wɔnni hwee deɛ sɛ woyɛ ɔhene nti bɛtena tv so sɛ woyɛ woyɛ aduro daabi meyɛ ɔhene ɛsaa wɔ ɛmɛmmerɛ ɛhene ne da bɔlana me hene ankasa wɔ hɔ nti yɛmpɛ niguaseɛ wɔ yɛhwehwɛ mu yɛngu yɛn nanamoa nim ase nti ɔbi mu ɔmo nan nti Ɛyɛ gu ase no ma nipa ma mo nkɔ tena fie ɛma ha adwendwen nko ara ɛne sika ɛne ɛyareɛ wode frɛ chief wo frɛ na wo gyigyi a mesi dabɔ lana face wei hwɛ face no yie dabɔ lana ni biribiara wɔn frɔ me nti wohwɛ na wo frɛ a wo ngyengye a hwɛ face no na frɛ wobɛtumi afrɛ video call deɛ wo san kae no deɛ ɔnhwehwɛ mo na ka kyerɛ mo na mo nsan fa mo to agya baa me gyigyi sɛ Nipa, wɔn bɛka kyerɛ wo sɛ wɔn ho atɔ wɔn asen a, me na meka kyerɛ wo. Nana, meda ase. Nti n'atiefoɔ, sɛnea yɛn ara yɛnim no, Nana aka nneɛma bebree ɛna ɔde ne number asan ato dwa sɛ ɛyɛ adeɛ a ɔtumi sa yareɛ, ɛyɛ sika, aduro ne adeade. Yɛn nyinaa yɛn ani tua, metetee paper mu na ɔde ayi nkonnwa bi wɔ ha sei a mete ha nyinaa me ho adwiri me sisi a. Baabi a wɔ biara yareɛ no woka na yɛbɛtumi a aduro no yɛbɛ nua de ama de abrɛ wo baabiara. Abukyire o, nyimfa o, wo dɛn ma nhwɛ sɛ esrɛ mu wa ka wo ha, ɛno nti na yɛba, ɛnana mo nda because of ɛha nti yɛ so yɛn da, ɛha nipa a wɔn ha yɛ because ɛkyɛdeɛ sɛ yɛn sɔre ɛnfa mboa ne amanfoɔ nti yɛde da a yɛn ntumi nda, nti ha bi a wɔ wɔ bɔ mmɔden sɛ mankɔ frɛ wrong number, wo frɛ wei nko ara deɛ a ka kyerɛ me deɛ ɛha wo. Nyame wɔ hɔ a, yɛde biribiara bɛto no kwan so. Yareɛ a ɛsonsom yareɛ dɔɔso. Hwɛ, obi kɛka sɛ ata at ɛɛ apatas bi na wɔn ka ne akoma yareɛ ne ayi sisi ne stroke ne nyinaa ne nyinaa ebi wɔ ɛyɛ sunsum yareɛ. Obi mogya aba soro ɛbɛtumi ama wo stroke anaasɛ ɛbɛtumi ama wo te hɔ na wo koma wonhwɛ na wakɔda wansɔre because akoma no ɛwɔ baabi a Wohwɛ a ɛyɛ aho ɛtere bi sei, wei pɔmpe kɔ down na wei pɔmpe ba no, wohwɛ na ɛkɔ si a hyia a, wonhwɛ a na ɛno ara deɛ wobɛtumi ate hɔ koraa wonhwɛ a woatɔ fam ansa. Ahaa nti ne nyinaa no ɛyɛ yare a ɛha nipa. Ɛfa sɛ yɛbɛtumi a yɛmma yɛmfa ya yɛnyɛ aduro kɛkɛ because yareɛ bi wɔ hɔ ɛyɛ yareɛ bɔne, ɛyɛ tɔma. Anaasɛ wɔbɔ wo dua na ɛkɔ ha wo sɛ yareɛ na wode anante sɛ yɛhwɛ sɛ stroke na ɛma wo stroke aduro ne deɛ ɛbɛyɛ mehwehwɛ mu ehu sɛ yare koro yi wei yɛ duabɔ a Obi ɛbɛtumi abɔ obi dua ɛnko no but ɛma no yare kitikiti bi nti yɛhwɛ no ɛho a yɛpɛ kwan ayɛ dɛn ayi dua no afiri mu ɛberɛ a yɛma no ne ho ntɔ no. Ebi wɔ hɔ a nipa obi na ɛmpɛ n'asɛm a ɔno so kɔ nante yɛsi adeɛ Nyame mbɔ ade baako wɔ wiase mete hɔ sɛ mesi mewɔ aduro no adaadaafoɔ wɔ hɔ but by all means obi so wɔ baabi ɛwɔ aduro nti ebia obi kɔ nante wɔ baabi na ɔno ɔno ɔkɔɛ no nyɛ ne nyɛ ne ha nti na ɔkɔɛ wo nti na ɔkɔɛ a wɔn yɛ adeɛ na ɛha wo a yɛnhwehwɛ na yɛma wɔ aduro nhwɛ a na ɛnyɛ saa. Ɛyɛ sunsum yare, ɛyɛ yare tɔma. Obi na ɛtɔ yare ma wo te sɛ yɛho yɛho a yɛho aduro a yɛde dɛn yɛde ma wo. Nti yɛnka no sɛ ɛha bi a ɛfa yareɛ mu ɛha wo na wahwɛ sɛ osia no wo nanti no ankae sɛ wowɔ ahoɔdene. First nipa hwɛ sisi ano obi wɔ a ɛnyɛ sɛ woduru 100 years, 120 years koraa ɛsɛ wotumi 90 but 50 kɔ wo ho na ɔntumi 90 ne nan ne deɛ ɔno ne nyinaa no wɔ hɔ a ɛ ɛ ebi wɔ hɔ yareɛ ketewa bi a ɛbɛtumi ama aduro ama yareɛ no akɔ na wo wanya ahoɔden. Obi wɔ mbaa no so meka awareɛ no, mbaa no bebree dware gya awareɛ no because of mpan no so nyɛ bɛrima no ayɛ weak kɔ ɔdi ɔdi dwa ne saa ɛyi nkateɛ ɔdi nkateɛ saa ma nkateɛ akɔ si ne ne bibia. Ɔbaa no so woda na ne ne ngye ahɔhwɛ a ɔbɛgya wo wate aseɛ. Nkyɛn no so ɛyɛ a yɛ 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 yɛtumi hwɛ sɛ ɛkɔteɛ no koraa wohwɛ na yɛn sɔre a nsoro chief ɛyɛ me dwuma no mu. Menim sɛ wobɛsoro nipa bebree sɛ wobɛka kyerɛ wɔn sɛ wokɔteɛ yɛ adwuma. Daabi, mi deɛ wofrɛ me a frɛ me kyerɛ me sɛ ɛte sɛ wo papa ɔtete wɔ akoro aban mu ɔnim wo bibiara, wo maame a ɔwo wɔ ɔnim wo bibiara. Wofrɛ me ɛnyɛ ha biara yɛbɛpɛ kwan ama wobɛte because bɛrima wowɔ sika koraa kɔteɛ no nyɛ adwuma a ɛnyɛ adeɛ a wo ho bɛtɔ wo wonwo ba nti gyapadeɛ a wɔwɔ no ho akyire ɛyɛ useless. Mba ntena onim mba ntena ɛnyɛ dɛ wate aseɛ. Nti ne nyinaa no mbaa no bi so wɔ hɔ wɔn de nneɛma sie bɛrima hyia no ayɛ sɛ wokɔ because ɔno no ɔbɛ ɔbɛnante fɛfɛɛfɛ ba wɔhyia no wɔ mpan so a ɔnhyia a ɔmpɛ sɛ ɔhu no bio. Ebi wɔ hɔ a ɛyɛ yare kɛkɛ na ebi wɔ hɔ a ɛyɛ sunsum sunsum nneɛma na ɛdi n'akyi ɔmo sɛn no nkwaa wate ase. Obi a ɔhyia no biara anaa ɔkɔpɛ obi wɔ adeɛ wɔ obi hɔ koraa no a ɔpromise no a ɔkɔba a ɛnyɛ yie bio. Ɛno nyinaa ka ho nti ɛyɛ nyinaa yɛ a yɛhwɛ na yɛ solve. Nti etiefo, chief di dwuma a otumi di ɛyɛ sunsum yare ne ade otumi yɛ na ɛde ato dwa. Mɛsrɛ sɛ ɔbɛfa number no na wafrɛ no na no ne di nkitaho deɛ ɔsi sɛ wohwɛ na wongye ndi afrɛ no video call na ho sɛ ɔno ara ɛna ɔne wo kasa no ha na mmerɛ bɛma kwan ma yɛde dwuma de n'esi dasɛ ne yɛbɛsan so ɛne mu akasa makra mu.